ne mepiem Asante Akyem North mensi no emu Asante Bantam no emu Afrise so ye brono ba ko ye hye hodom na emu mpademfo so de adesuade mu oden to aban ne aso ye hwensu apa ene ahonedi ho nsem so anim se empotam ho no mu hiansu papa ye obetumi anom no asabia ye ade ntia be ya o maye wo modoye sa Omanfo a womo ete Afrise se okopiem e Asante Akyem a omanfo yi de adesede to aban nanim se nsu a womo ebenom no eyade a enho ayeden de amo omanfo yi ene Adom sinsenchoni Isaac Amoako twetwe nkomo no wode tudwa se nsu a womo de manu aduane ene de woni de besi niema no eyade a enho odin pa yi wo sampatam no ene de nsu aso de brebre ye ma nye kura kase emfa dole binom ebi kura obi ho a onom a ne yam etimi tu saa nso esa se ye ni su obia wo ha no te no a na ye benom anu a na edi dware anu a na edi si ne ma na edi wiase bibia nti aba no nya Adom mo aye enso no so sanse de bre wa ha aye opesia eno krania na so ho mo de adogu a ye no ma ye yam ana bi wo so a no ma na wo yam se dia ye hia fi lawyer andi apia kubi ye hia pipe ensuo na yete ho ne de ano odin emmoa na omono nsuo na nipa so no ne mmoa Wasansem yi aho no emrantihini owo Afrise enso ne Adom sinsenchofo twetwe nkomo no wode tudwa ohawa womo fam efa nsuo a womo enibie no ohwe ye hawa wo nsuo yi mu a bro osa ewo mu a na aboyi bi na apiepie ye ho ewo mu a na emfa na eno nso apie enkwala no ho enokura wa vision fo na edi kan be ye aboa na nso no wo mu ye bridge yi beto so no ye kwan no